twifu koko ase a asemi asi enemre de na menim se broken heart to mesima obi kuno ho enemre asase a yewei obi timi ka se broken heart a chimi ama na kuno ho ye wo twifu koko ase na branti oso no fefefe a wone ne yiri fi kumase ebedi pa e wo twifu praso won se hon so galamse ninti eye galamse mrantie ne e wo ho pa enti bra yi hwehwe ma na kire se galamse guy bi eje ne mpene anase ne yiri ye fini nsem a anu odin anu odin woje ne yiri kama na kire se kase ebo kire se na sane ma ne kosu ninti na dwimu enhyeda enye yi papa na ye ko river pra amu se nkrofo ko dwale na omo dwale ne kire se omo ho ha no mu se bra yi wato no ho atu nsuo mu se twon wato no watu nsuo mu akunu ho a sa brede mrantie wo krom wo egu nsuo no so ahwehwe na mu no kra ye nya hu no ye na nkomoba wo mo agire nsuo na no enim fa no ho kakra na se situation owo mankrofo kan se eye ne yire na sebe galamse abrantie bi agie firi ne nsem a eya afa ne tirima omususu se enu nti na waba beto no ho atu nsuo no ekunu ho mayenko nsuo na no ewo twifu koko ase eye river pra side yenko tie nkoma efrim wo mra sese a Anjafanie titototo yemonra mo yakwasancha region fifi mantemmo yenko atwifo kokwaase ewo twifo atimo kwamensini mo ewo fifi mantemmo asem ya rehosempa nanso aye ni brenso abrante awedi mfie aduasan so 37 years ye fra no kwame adomako dodo anu asa ne mane rasta na ne ti da ho ne kon usia no oje wachia se ayi koko ka eye tim no na wonam ho sa no na ekro no Abranti yasi ankrofo hu no dimika kri wo kwan kwame wasmunya mi otwa wato river prem dia na asie ye bi se kira yesi ne ga eja no sense ya man broken heart nti na ni abrema wa hu bibia anya se wo behuri akoto nso mu abusuafo mu amuhwe Angel TV ene mu hwe Angel 102.9 FM ye Facebook page no ha ene ye twa ho fonyini de mamo no ensuo ni nie ensuo no aya river o nti eta ho enkwa wahu enye se bia tene na ekoda bi egina ho ene watwom twaw sesi a no guso kase se o hwe emfonyini na video no a ewo TV so no o ma gina ho ni nyina atwan se enkrofo ato nsuo nim hwehwe so won behunu kwame no won behunu no omde ne beba ne behu se kwame da so tenkwam enti mrantie ni ha won na ete kanu so no a won mo pare kro no won mo kwa kwahwe se ensuo no ba bia kwame ehuri koto ye no wada so ho anase se de na asie nti won na nsuo no so saa ebi tom won anim adwade ne ba ko na ne tite ho no wotom a wodwade a ne sa fafa nsuo na se a was da bi oni a na won makọ won anim kakra saa se si ya no gusu mpanifo se don hwere be ya duonu mienu 22 hours nie ya kwame adomako aka Rasta eto river prem ya hwehwe no a yenya hunu no se se de akwakọ ya rehosam pa ne ehuo nsem amani padodo a won wo ho yenkwa homaso e na yensa ntwani wo wusu asante Shadrack ono na asemi odi akire won moye musa eyede wotieti akire tie nkwa ana kofa sa asemi ba ye wusu ade o mi oti yanka akwa ba wona ayi wotieti ensuo na no river na no wo ma jejejeja ho ye arawusem ni ye no enkomo be no omo bobo enkomo be no omo kade no omo kase esi ye ntie ma brantie yi watu sa anamoi sabe ya no kasa ide amanfo a sabe omugu ensuo no so a wo mo hwehwe no me no kasa yi aposifo wo asen praso tufu praso na afin so no nadmu mpanifo wo empotem ho no nyina de omo ho agimu a omo enam ensuo no so hwehwe sa abantie no wo mo ebehunu a na onteba amanfo bi ka ne se kwame wagimi papa na se oba ti wagya wo no tumi no ntina bi mu a yikun ene sese ukun ho ana na no na ye bi se no mo kyerese kwame adomako ene ne mpenen na omo efi Eastern region ena chese omo beti na Kumasi kakra omo di epa eno ena chese obi ka che omo se in fact so mo ba tufu pra so a aduma na omo ye no koyie pa wo ho do mo nti omo betimi de omo ani achi mo ho na omo timi de omo ani tiri mo no kurem sabe carpenter de se de mu bi
ena Kwame Adumako ene ne yiri ene oba no ton la be man so ton eno ena nam mu a ena chese akasaka kasa kakra esi omo entemu a omo chese eye Galamsey ni abrantie bi etumi age eye obey ede na free eye Kwame Adumako ensem ya e free sa abre no manfo won potemu no mu tire mu a Kwame Adumako enya de a chese na dwen etumi abefie biem ema sia no na mo na ato no ane akasakasa ema wakache ne nafofo so obeku ne ho saa enam so ema chese eye na no duada a temi esiye abranti yankasa turu anan ekọ police station ko ka kire o mo se obeso odi ne ho bone etinu omo mode na omo fa ne nsie enye saa de obesi no obedi ne ho bone eno se abani aye ne kasa ye eye adonten hene aye fe no akwasi bedu etimu a aposifo no ka kire ne se ondi bone bia ena afezo no bibie ni we that edise oyare eti ni kwan se omode no etie enti ya de omoje no ense ofi ho no mo a na ne odimika mikotonsi omekumi ho ampa okoto ne ho na ne etwon wato asio premu a efiti ena no duada empanifo ayi apaye abompaye asre na nanom se bebi a nsio ne de na kohye bia na konyi nimra na enso bepimene enya de a wo mo atimi ehunu a wo mo gusu ewo nsio no so a wo mo hwehwe eye Kwame Adumako enti ayi ye kan se kwa asante police adwuma no enye ntwene ne disco bonko ana ya wo mboye nim so mo counseling department so ka ho bi ase bia wo bi sebi preduasa wo mo che no a enye se bia ye twe na so no ana ye de ni hye ba bie a kire ne bibi ketewa bi wo police station ho no nko ana hia ye de nkire nso efa nipa bi adwenim ase wo hwe security adwuma no kwa wo senka doctors ewo ma wo mo yes adwuma no sebi yi sankrofo no na bi ni ba bi okoye report no because od ne ho ba se na dwen eye ne se onyi ne ho bone enti ye mfa ne nsie police force oni bone bi enti enti mfa ne nsie no sankrofo na bi ni sa police station ho ana no omo se omo de omo decide department ye mfa bi ma sa district ho sababe da se bra ye ne police commander wo eye tutupra so edin komo eye superintendent Adebo in charge edin komo no wo chiro mu se in fact sa asem no enya dia wono wate se abrantie no akọ police station bi akọ tua na mo bi etisa ne mrantie no so emmo na mane we mom no ye call grounds ye ne omanfo ni bi din komo en se nana a ye adonte hene ewo ho esi su dia se wono no sa na ya bo na mane se abrantie no ebi kan ko police station de ne ho ko esenka ye mfa ne nsie nenso no nya dia posifo no eje no nenso commander tremu a saa ensem no enya medu na so ye eti afi a wono so wati awoba ba hwe police station kra abrantie no ekoye a eno no ya anje no eno ti enam so ama ofi ho no akwakoto nsuo no mo wato nso mi yehu no na ye bompa ye so da so ti ase na wonti ase a na presifo no wo ma behu adwuma a wo ma ye semfaso wo mo so a na ne no asem se ya mpaso ko police station ho edne ho kokoma wo mo a na yenhwa abrantie no wo yire wo ma na busuafo ate se na setenam tie Sada mi no kasa ide na busuafo ankasa emma ye na so fi a wotim no woni abrantie baako na etim ti ono na chese wo bo amane se fiti bra woni ne girlfriend no ebepie mu on potem ho no a oba ya obi di sika di no efiti abre no na chese na dwen no anhye de susu bi mma ekodane ne nsanwe ene okọ drinking spot ohun wa na wo bo na amane se na adoade ayemi o se na odi ayemi ntinu ebe kan na dwen e ma chese ebi mu kura chese na adan se high fever a wo de enen nam ho no nti sabra me no ka se de busheni bia nyi ni ti na yenhye da enim propoti ya ofri so ewo eastern region ho no nti sabra ya ye de atudwai ni din so apie mi na ye hwe se bia busuafo bi betimi ayi omutia da enya de a wo ba ye bi temu no abayo a one no eba ho no no one no enwo ye nti ye nim se bia wo ba wo ba bi dia eno no enya metoda na ese ne ye beka abrantie a wono tu Galamsey a waje ne ge ne nyuma a wo boy ye meje wo ge na ese wode ne Galamsey no ne sika akra wanya no age abrantie ne ge a wode ne ba krom wo ye asemo yo asante ko so di akire wai na ye nhwe de besi akire na wa me aso ate mo nso ne adwuma mo
Abusuafo ya sanchwe ni oboy amane edi finfin mantem mo eye owusu asante Shadrack on edi amane yi aboyen sachua sesi ade mi wi a mebisa Jacob sesi enemre obatumi disappoint be mama ne kunu ho ana eni maybe koko ye kama pa o ne bi koko ye kama pa but ene me sure say wo ba na be disappoint obi a obekunu ho sa that means odo we no from heaven Adam and Eve die ni bia me da asesa o twen makra